Yeah, Jaffa. A prompt to say, Namiada man also offer. Miss me who pa nyasem ketua. Udin de say, or say bones, bunsu, the pacha. A yadishidin, a din will boy yani who's a santemampon, a honey din way free. Ukrum ne, a tremayabe, the pacha. Na bonsu adawroma wakosem enese awde abedan ASEM pasiem wow. We dey me das, me chieti for so. We dey na me wa Accra, me driver ni. Na my wife on sunu nso Kumasi ase. Na o ma me nua ka chen say wanya adwuma bi wa Accra ma no, obetima ya na. No say obetima ye choba adwuma. Na oba o malata. Na no ne adwuma wura ne ye adwuma. Na ne o baketoa 1 year fina no wanya 1 year 5 months. Tina so wo ha no. Tu no yire nyina na konkran ho. Mimi na medi kan akoye. Okay. Ono no so ne ma me nua friends adwuma mi ti obetima ye de ano nso obetima ye de aye. To oba ya wo ye adwuma no. Me na me wo asalbutwe no nso wo marata. Ti ya na maba no ho. Ti ya na me ka chensa akora no si ositie no. Wo ha adwen ho nso ye ka akwan ho. Ti wo ye adwuma na obo ho no watie sikwan mu ho no. Na me ka chense akora no so onsan fa ne nye de. Emle kuma so no so wo ye adwuma kakra. Wo ye adwuma kakra obeba. Ti me ho ha no ka temse adwuma wura ne ntokwa sem sa na mso misuma ye adwuma kakra menye ska kakra ye de ato ho. Ti madam fu bi so wo kia so obutwe wo ton. Ti saade am pese me kotona me ni nyina ye de e kotena ho no so yo wati. Mo kotena kiosu nim. E pa chan. Tankra de we be se a ho de kiosu na ye dan. An ya ampa. Kiosu no self contained power clan. Nti me ne no ho no. Me senya ka fufuru bi madam fu bi ka so okunu kroma yi no ma me spare 1 week. Ti Sunday na me ye adwuma sa nwumre me born night no frame ka chem say baby ya wo no ija ye de ato na ija ato ho say na me ja adwuma ne na me ko na chese kieso esaso ho die ija ato ni nyina mama ni nyina ye de ahye wo de ne ka ho me de ne ka ho bi na ja wo ma bi wo sister cha o pe baby ye de mai ne ye ti wonum kama ti me ya na me ka chi sister ne say ise wono wote dan kama nti se dan no oba me ayimu yi a o me nya ba akom ye de eye ni yentinum no so dan de anya ne de obi na de aye de ama no to ani fi wura no be de e be kasa de ohwe so no no ne kasa no so yo wate yen sisi ba akom nya de yendem ni sisi mu kama ne tim ti anche na ka ni nipa no de ma me spe no ba no be je na ade nti na meti fi me nko adwuma ti Sunday bi me wo han madam fa ba ko sa frem se obi ama na ka bi se on fanya adwuma nti metimi am ya ya adwuma na nam se a metimi se meti fi me nko ba bia ti meneni ya adwuma e bo be fo no se ne yefunu ya ne ya wonde wontimi nya adwuma bi nam so ene me pu bi na me na ya dai fo abodi e commune so so a ne ya pon ti madina Zongo Junction ho ne ya ni lodu botwe Old Town School Junction ti na ya me ne do be ni ba kwa pra be prese me koja no so koja me na otwema me na me lodu ye ti me lodu ye na me ko no madina police station animu a kwa bi da ko police station ho no ti na private car bi di manim na me di na chi ti na me sesa ma meti no wo machi ti na me hweso ti mani ba mo so a me hwe na ka na di manim na yede awo so ama moto driver bi tie sim e send fan so e gata kese mi ntimi fa ka na nkoto amre no ti mi yimi nsa ba left side won ti mi yimi nsa ba ya na ni moto driver no panyan o mi no no mo da form ate se eni aye dey ayi nyan o mo ply pa anya helmet kra ni show ma ba kra de helmet ni dwama nti si dwai neja edo mo ko hospital no se adi se mi ko case se ho na so na police for number 9 na ka di kan bo ba ko ha ma na ye dey ewu ho ama driver ni na dwane na second so na driver ni mi susu de car ko na chi ama na bo bi ama na wonu so ye dey adwane nti na ama do afo ye ho ye dey aye hi no mani abre neja mo de mi ko shim to me ko she 3 days time neja mo de mi ko court de mi se court mo de ma ko de bi iskase bi ntina ja o ma ja me umsam me lance so enam so lance de mi go bi na me bia me te ho aye dey ahye ama me lance ni nyina so mo se me boa me ni bi ti na police ni ba ko madam fu no aja on hu so wo ka bia aye dey ama me onim se me wo lance ni bi na me ho na aye dey ahye madam fu no ontimi nka bi ma me na aja mo de me ko court no mo remand me to mo remand me no me damu sa o mo remand o say 2 weeks me damu sa na date na aye dey aso ya me family dey enko court nso ye do kwa CID no agi se obusuafo ye dey e ko hwe no umpe bibi kakra hye ne nsema nsa na oba be fa busuani bia nso ono ba nso so no ejani ye sa na akra no ho hyehye nti no na
adwuma sɛm ayɛ den ti madam fo no me ka kyɛn sɛ si wɔne ne karu anya de enkasa ma me sɛ ne karu anso afi no akɔtɔ kaa no nti wɔn hyɛ da anya de ni sika na so wɔnyɛ sika sɛm wɔn de wɔnyɛ de ɔmla na wɔn mo mɛkasa ma me ebia na mo obia de firi baabi ayɛ de aba ti me damu saa na matwa 2 months obia me de me fa me nkɔkɔ remind no 2 weeks na dane 2 months dane 2 months ti remind no yɛ da hɔ no si da no ɛden yɛgyelu kura na nkamfa so yɛ de ɛwɔ so ti me da hɔ no dwen so kama na dwen no na me sɔre sɛ me kɔ akɔdwen so na me sɔre me kɔ remind wo prison bɛyi ɛfa he ɛnkra deɛ nsawa mu ana yɛ ba nsawa mu okay nsawa mu deɛ bae ti boy baako si da no unya sɔle pɛ ne kwan na yɛ de na asi unya kwan nyɛ de wo ba unya kwan san na hɔ bi agye sɛ wo ba wo yɛ de wo gyina hɔ ti boy baako yɛ na me ka kyɛ sɛ ɔnyɛ ne hu yɛ na me nyɛ de me da na mablɛ no se kwan bi anya de na hɔ na me butu no te me butu ni nan ekuru yɛ de wɔ ne nan na ko bom ton sɔle ya na ɔde buru mani panyan ɔna bɔ wani ama na yɛ sa na bɔ mani na anadwo no deɛ dɛm hɔ de anya de ya na so ɔno squad hɔ na me nso mo squad hɔ na da ne ntɔkwa epreso saa ma ade achi ɛda no mu kɛseɛ sɛ nipa sɛ na dam ɛmfa sɛ ɛbɛso acha ha kakra bi so itimi fa nipa be 100 nipa 100 nipa chan acha sɛ mo taa so ititaa so remind de hyehyɛ mo te sɛ de hyehyɛ sa ID no bi wɔ hɔ a wɔtena se no bi abɛtena nanim no bi so abɛtoa so hɔ no bi so abɛtoa so hɔ saa nti wa obinya kwan abɛda kakra na kyerɛ sɛ bibi yɛ dai ɛwɔ wo nsɛm na gya damu saa nti ɔmsa ade mbɛsene kɔkɔɔto no no bi sam sɛ de ade na ayɛ nam so bi na di gura de abɔmani na gya ɔmsa ama me 2 weeks bi me nim sɛ bi kura na yɛ ba bi yimi to so de ɔkɔkɔɔto ɔmam damu wonya no bi ani ayɛ dai agye nim sɛ ɔkɔ ɔnya de ɔma bi mo ano msa ade me ba nti 2 weeks ni saa so bi mu no ne kɔ no mu jeli me oh nti sɛ musimi ni driver lance na msare ka de akubu bi ti adroba fo ane yedem ho de mo na ane yede jeli o mu ti satam de na police fo no mani ayede able because adroba fo no na sisir ka bi bo police fo ho no bo ha ni lance o de ka no bo bi wo kro lance ko de bo wa no ayede wo adwane na remind no ene jeli wo no o ma no ene o yere ne de no mudidie o mudie o mo ba kumase nti o ha na mabusu afọ na mo no sika no de abede no de aba abehwe me ti no hwe de na abusu afọ no mo boa me kase no mo mehwe me ana me boa no mehwe me the feel last year banana se ne hwe no ma de na ayedin enti woni no eyesa no ewo hɔ ana ko ye efiri se nsuohie bi ani hɔ aduro bi ani hɔ ade bɛyɛ so unya aduro no me dabi hɔ de obenya aduro an ma gye se pala ana ya funu ade aduro ewo hɔ ano no unya aduro papa bi ano yɛn fan ko hospital dabi ubewu kura ni ubenya wu ye jeli 5 years no emu amane hunu ni abebrese be na afam ni me famu ho pa nyizi because meni no ena aboa me kakra na ase omu nhye dan ha me na hyase ne de na enya me ya ti firi be 1 year ho kɔ no fini tutumi na me ya ti me tam ya ba so yɛ senko mo de mi pie be ya adwuma no mo de mi pie ba ko no mu sɛ mo problem yɛ dai o mani ti firi on de no mo ma me nya dai MPB no ma wo pie bi pa cho dai bi prison ho asetna ankasa aduane sem te sɛ edin pa edin because se uniska obusia form here visit ne ma edin aduane na yidie no wo hwe wanim kura wo mo hu sɛ aduane na asie ye dai eni nkwan no mo konim je nim to bi saa nkwan aduane ne bi agye sɛ wo nya mo ko ni je na sana ade ade agum ho nso yɛ ton gine ni makodi yɛ ton e prison ho yɛ ton ho tuntun nuane wo ho e na ton ya prison for na ho na mo mu sika busuan for de be sela ho no obi ho kura na o inside wo sika che obi o abonten di adwuma no ye o tonton ne ma ho drinks ne obi kura ton wi do ton nyina ton bi ho ah prison ho den no de ba ya de nim aha obi sa SOMPA fa so o mu pia o tamu ba be so ne ye du pie be ya adwuma wadama fo no mu du bi pie no onu mu nyina na e wan nti e fle baby bang e usisim ho na o save niama na de aba inside ho your friend say bang e usisim omu put the shot no wo pia so wa she bia politin black ho a on say no ho ya ne ho e de e tro
wa force wa no pia na ba beto sisi mu to ba no akọ toilet na akọ ni nipa egu hu no nya agro o mu hu oni so mu hwia mo pade a odi free abonten ye dey e baaye se ne beton ama onya nso onya sika na chese ye to no bone akasa ho honom enti wo de na wo de aba no wo ton a eye wo ankonkon wo de a woni wadamanfo no be setu mo ene o se leader o lead wo no so be set no ne sa wo so nya asundue ne drop si 160 wo be ton 4 cities bi so ye 5 cities mark leader ho te se die nsa mark ye dey adida ho yi to twiduru ho no ma wa twon de ya dey awi na do no so be ban so aba be to aso kopem se be dey etu o twiwi a ate se ni pa yensa hai no be pa chan twiwi a na wodum no onum no so bi su gina ho no so to aso o twiasika le ko ba sa wonye ne se yentam and the pressure da so nto wa onim di obi sia ne ntantam duru ba bi a yese prison no amanfo fa amanfo to ho asem te sei wo ho na no ye chiwa asudi da so enyizi asudi ne sei sa ukofo bi to na wada amanfo no chiwa e be twen waso ho pa dwuma ni kwa se wo ye ne be mo waye nti eno die eliga ase ade achi na ye nyina ye piko palid no sa tam na wo bitima ye sa de no nya anadwo aye de ya anadwo aye dan de wuntim nya sa de no ejo se bonsu se ye ka udam fie sei mitwa remind no ka ho mitwa 4 years 4 years e pa chan ya obe pa na udi no ya o mi die pa de me ka se me visit by a yesen ka me sa de e ka na wada manfo no o do mo sa de atoso die ni kwa se o mo de mama no mo de de mama na mi ya sa tam so no me ko kika kwase asem ye de o mo mbufui na o mo bo me pa ko kan kwase asem bi te sesai se ha mo di ye de aduane ba na mo magye bosom so ye de etua me ka se me kan sa no aye de wate ani ye nipa mi no me ka so mam me ana me bo o mo bo me pa bom te se de mako wi ade no wada manfo no mutiri mo den papa me so ye good pa beto mo mutiri mo den ne do so enyoma be no mde brewu a mde omsato so ansaka mo bre me mo pano na pant so no mo de basa na se emu minu ne de baba wotia oda man so tia na de ode bre on so tia ti se minu a o mai baako se we na minu a no mai baako sa de de baba bia we baako sa emle wo honom na omu yi yenden sa de mamu nuanom a university no oton ebi won so mo de ba fie mo de ma ye prisoner for na ye won side no mo leaders LDA no mo ton ne ma no mo de mo ma no ma ton na wo nyoma na ye de na hu se nyoma sa na ye de brew se enipa na odi ne ma na bre me no fun ho no ma ye fle na se ye mfa fun ko Yusuf o inside ho Yusuf o inside kwa be na e fa so mo de wuram fun so ne die me koto se fun so ye de e ho dada eduru anwumla ya da no na wa flu bi se ja se me ho chiri mi yo mi hiesika ti boa me ana se bibi asendi miska yo leaders ho no ma wo na fon so ne de e yo mo dia wa sendi ska dia siso na ya yi ama enti anya wo dia sa no ska ne ba obi yi nyina ama obi won so betene de ne hyewo ya se prison for no phone no scam na manfo sika mo gege nyina no efiri mo ho ayampa andi anya no kre nti phone na kwa be na mfa so de phone ni wuram phone so de me koto ye na phone so ne de e wo dada eno no e mpanyfo na mo da no inside ho no sell this for no o mo ne use sa phone so no na wo courses ye ya unya phone bi antimi yusu mintimi yusu age se bi mpanyfo ni die ni bi no mo de mama de ayeko mon mu no yensa amra ho e fom na mo da no e fom no mo wonyoma mo da so ayese mpanifo bi wo mpa me pa chan na no emu anim munya kwan sini nyina o start mo fa emu anim die bet on se fom kra no odo na sa tia ho on se na no mai tan ha nti ni tam bi hia de to ne graphic ya de be de le be se ho no wada so ana mpa so bi wa mpa na to so be 3-4 nipa ba ko no wakonka ni nyina because we need ska de be de obaji bia be da so tu ska de onya ba bi dama ho to kama we ska de ho nto na eden na ya no ho no ye be yi mu na mampele
Viba yam honana aya bubom pumpunya za. Obi wo ha onwale. Dwale anka so obi wo wompe. Ana ya wata cruiset na ya toilet wo so no. Yale yankwa bi wo ha yale yankwa me class me konya yare bi a me ba. Yare na nyae. Me ba makoto wata cruiset na no si. Ti me de na minim se no na de ya me sa. Ti di ba 2 weeks no. Fe me wo ha na me ba me maka me pe na me ko na me nyale ade. Ti ansana madam for ba ko ka chen se wata cruiset na ya ko so na no enya papa. Yale yankwa Timitima chiro boys be 50 a omanya nyasa yare ni bi timbe ma hono ye posi ano ni ye posi ti Pentecost fo bi besrae na me ka chiro ba ko se sra mi yale to bitima boa me no so yo wati ti ada obeba obeto adura dey ableme no musa ba no to aduru no de blame ti afi na mitimi ye dey adwo na mitimi nyon so mbe ma no so twikrom na nsan gu beble na me to nyina na ja blame aduru na me no me ya na ase ni ya ne de a call from te o ma ne sa ye de sa ba he afi na afro me suru nyina me titi me ho se me ba ye na se e ko ba sa na ye syphilis no nyanku na me disrasra and still cry no ho na me titi me sa ho ni me na mo ne na me tribu na me ho timba me ka hospital mo se syphilis mo ni bi ye de o me mojam no so ate me kokon no ja nya me na be ko me ko ama me. Yes, mu obi wo prison o ye fro mo krokota o ya no maka wo mai se due no om da so ho om da so ho firi ho na mo ka kire mpanifo so mo spiri wo mo mfi mu mo obi amfiri ba bia ma fa because ye bi ba no na yare bi di yare ni bi fira bonten ba no bi su di bi firi ho aba fie ti ende sa o konkura na sta na yare ni bi be sa ba ayasem omanfo bi e wa bonten de omunim se se edu ko prison eyesua hunu eduru ba bi amanfo bi sua adwuma odo ye mason ye do ye carpenter ye uko ye no uko hu bi sa se amanfo bi esua adwuma won ba bonten betumi da babobra o ho pa o mo ni da hono ma paboa ye carpenter bi wa bag ye nyuma bebre ti se o mo ni da hono ma obi pia bonten no no nya wonsa no adwuma ba odi pia bonten to ni da honko a wetimi na prison na ene ma mienu ada se oba obesei ana se obesesa wan se ya no wasesa ene ma mienu pe wo mu no de he na be mu asei de he na be ma so obi wo ho a koye no gange ode no ko bo mu inside no wa enye ni papa pamfa no anko bo mu enti wo ba na na adwin nyina asaye ne se obesa ko bi oni adwin sa kira se wo ba obesesa anytime bia ho na koye ne de ye obi wo ye ne de sa obi wo ye ne de pa me ko obi wo ije me koto no be 2 months ni yi no ani be won ya ne sa de na de asa ba bim ono sa no ba amanfo kanse ne che no on man fans so wajimi because ye pe kwan pie na wonya kwan pie na wasa abade a wonu nyanta because se wo honum na god date so ni egbo odin a e bia wo se egbo nsu ene god date du on man obi ani agye aye de amount because okwa onye de o mabim ti se wo wakono wasa abade a na obi adwa yes wo be kokoto a mpanifo bi prison ho a chese omo de ko mo adwene na a lawyer fo ne agege fo adwene pe prison fo ni bi nyansa be no mde mama ansa no makokoto oh ane de ya na kika wono wonim na asem ka se nko no nko na mu ho nde ya na kika wonim na asem ka se nko no na mu ho group ben na wo ho group ben o prison ho group se wo ka se group bi betumi asakra group bi betumi asay o se group ben group ben on se o kodam na ye wonamfo bi ho no mo de wi sem ne kwasasem nko ana de ayo mu de ene nkofo bi nso ho no anytime bia nyamesem omu tufo se o kwa bonten a anyema bi obi ho a enso hwe bi na de ne ye de e ba wonye hwe ti no mu tufo o mo wadwensi ya bi ya upia bonten a pa so libi na fa ho ye de akodwon ni tufo ni kasanchiro si a onsa anya basabasa de ebiem but obi ho no so no fa hwe ho ya donke won say wonya kudon de ni wi ase abawi to fa hwe ho tenkwase asem nko a obakra na oye bibia onwe hwe because onzo wo mana odwen ese wo hu se baby akodae no enye tibia papa to ba ese wo sesa
Okay. Ɛhɔ no de sɛ mo ba bi am won de mu hu ma da bi ma wo mo dabre na me ma so wo mo dabre ɛkwan no wa e mo twen duru ba bi a prison komo no nye ne na ye tie bie penifo we de mo animu a yesi duru ba bi a prison hɔ no so obi de wo ba pant ba hɔ kora no a ya na mo ani agye mo mema no earlier e o mo ye sad no because when you kura na unya hwim film and there it will be wo ha utimi se wo poso ne ba bia nani abre wo ka no be ha ofiri se ye jeli na manani abre obi wo ho no wa that man be 5 years en fa no court so any panadwumbone ye dey e woni tirim mistake na won fa ncho because ono onya ne abanya dey enyan woni si adini na atwen en fa no court ma ye nyeli no tini tambia ono adwumbone ye dey woni tirim opra free obi antimi nya na hwe to ono sa no yenko kasa no to jail for one baby na remand for one baby. Okay. To jail for one baby no remand for one baby na omo ya mo high sentence no omo ne awiase nyina de enkra no omo ya mu hu omo ye hu omo one baby nko but sidua no pa na ebie ya ye nyina ya fla ne ye de ene nam ho ti do anwere obi a baby a we de okọ mo ne life fo ni nyina adi afla si ajeli nyina enti de o remind no a wono be 5 years remand and obi a Yamano life imprisonment no de na ni 3 more than pa de ajere life ni de wonim se wo life na de enyeli na all remand no onye hu ni ginable to no ntimu osum odi agoro obehaw seka empenifo se de woda from de ko nsura hwease de onu yaje ni life no won de so ye no de ade bo ntimu de onu de so no woda from dada onu de so no onye hu se Yamano for life a de awi but de onu all remand no anytime bia obetima ba ana se ontimi nya dem ma to no nzuro he ana ho no so yawo ho chen jail no remand ho no ho nkomo ne sai sa ho no mo nnamu no mo blankasa remand ho no ana jail no so no yanya jail wa wi de ho ben ha kakra but remand ho no de uni chance bia o ba bia yes jail for no didi wi ansa na remand for de yampa no correct na mu didi na aduane no sen ensan so da mu no ma aduane no nsosoro be na wo ni nyina de sema aduane na ade ntina mu na mu didi wie ana mu na aban bom ho ka se ye na aban na afa ye ho ka ana wo so yenya nyelu ma aban nye den ensan to so tina ya no mani abre no sa ndo ko kanon fa ho on chokra ya ASEM etu ko ye no hu so obi fa obi topen wani se ni ya enyizi so de bede ubi hu anu no omu yesi e base ye chewe ye chodo ya asudie da so die punishment na de ma ahona ankasa no ati se de wa bonten ye police for ye lawyer ye judge sabi wo honom wo ye boni a omo inside wo no ye lawyer ye police a won so be twon aso bi di wa asem ho a kasa aso twen de da so ho okay enyoma ben ni nyoma ben na odamanfo no ya eni kwa se komo ye omama ebinum ekofnam anaso obi tibia esesa odamanfo no de enyoma ben no mo ya eni kwa se komo ye odamanfo ndidi nkombetima ya anke eni kwa so mo yense anke yedidi yo no mo na hwe ye so ana ya prison for na ye leaders ni na no aduane ma ye de idi but si aduane no mfa se nambi o mo de bayan kwan se titimantus ba ko no mo de bayan kwan na o mo de machim be for no mo de ba ko ade ayan kwan na de amaye o mo ya we no maton o mo ton so mo ni mo na de echiska no hadwin pa na investi so ba wo ya dey se aduane na efo a bi wi ba ko si we tu o bi wi ba ko haye so hwana ko ka kire uni kama fo bia eti se wani no aye odai ke me ba ya ne de na me ya ne tutu me pa timikoji timiko no mka chem se efre ya rebi glycoma inso abi gina mani ni inside amantini na dendin di mu jani nya kwan enkwa adwenim ti na mani echi se nyina na me ya ne popo sa ti doctor na ka chem se ma hwi a be 2 months ta many scan to adwom mani no so mani no gusu sa so be de ebe off be fra na chese twede no de ball me no na mbusan se na ewe nku ano se ansa na tie ani no te ka baako na wan hwa na transfer eko baako msimati
ti nurse ni bi na misusu ho kyerɛ no katem sɛ onim doctor bi so wɔ adoato afi no fra bruchira yɛ aba bi ti me pa me nkɔ check ho anya de nhwɛ ɔhɔ so ya no mo yɛ exercise wɔ ani no na mso yɛ mate ti me kɔ no katem sɛ o mani ni mfra yɛ ne di obetima yɛ de ahwɛ me ne ka na me de mɛbɔ na mbusa nse mɛbɔ ka bɛɛ sɛ o sisi baabi adun die obetima ahwɛ me bɛɛ 5 months obetima bɔ ka bɛɛ 6000 na mso yɛ mate ti me yɛ na me sister ba ko ma me ska ma me 1000 na me sha sɛ na me de betu ho na mo yɛ de ɛwɔ hɔ ti me tu ho na mo ne die ya ho ne die me ntibi okay na ufri oba bonten no sese wani ne hu ade me ne die enhye de hu ade obi ba no anso wo ba saa ni mienu nyina but we ne die ase se wo yɛ sign ansa ne me hu sɛ bi no boss on no boss oba ye wona wo yere asetrem te sɛ oh fan na ase no no ho mfa no nti no ama emaid ni sisi no me ma me na agye mienu no hwe no so o ne ma me ho ne ho mfa no na esi yankasa me yankasa de me ni dan a me tim sisi nti ama aniema ya di ama me